Yo atiefo neso so onyame abasa kese no adadi na ye hira ama Ghana fo nyina na enebi so humi a mede the prophet Eric Akwasiantwi dodo na enu say spiritual change, the capacity of the spiritual world papa me amatanase ne am kan say mede dia kese ma oman Ghana nyina ye mpani for your president onyame emo hoban emo nyansa ne nimde so no bi dum Solomon no on fa bi dum afema mi chia papa odifo ameya Church of Pentecost papa na mi chia mama no onye o kese na afema mi chia me Queen Pastor afi Queen na mi chia mama chia Ghana amanyina na also odifo Akwasiantwi ese bi ebesia ni no me be kabi na we mayedi na me se otwedi amponyankopon se na obo so bo asase ene the Queen of Heaven na make the Queen of Heaven be na bien say na papa ekin okinka Jeremiah 44 verse 19 ube Queen of Heaven ono kuntu the third kingdom of heaven unnimunti ya kan be wa say e abosom bi ahom be ne frɛ na fitirie de yiwaso ye hu sɛ nyanse mebre twebo Ghana na me papa me dofo me nua Reverend Usubempa papa nyame be nyame nchia ade brew ne am kan sɛ onyame nhyɛw na ɔmo nyansa ene kokudura ne asibia ni begina no awie nso ye afutu asem bi amade bere Ghana man nyina na masande arrest sinsem so ade amaye papa Usubempa papa ne am kan sɛ ema waba mu na mu ade bia papa beba mu ahwease wu enye we ne bebu aba mu ewo Kristo mu enye we so ne beka wano atum na mu ne am kan sɛ ewo ni free na so sɛ yenya onipa biti se Usubempa anka Ghana sofo yente nka odifo Akwasiantwi be kan mmiri bi ewo one of the station obi a woni mi bi anime na meta kasa pa wo man channel tv ama be kasa se this year 2021 we asofo benya attack enti obi bi anhwere hu yi odofo gutie me mema na nya wadwene se Usubempa de na aba na yeka eni di nani wadwen ni ebe saba no so ebia na yewo wo a wo hwebe ebia na yewo saa so yenya oba agrada mama party evangelist anka hade yenya konfo ba bi Ghana se wa frodo amanfo awie na wasesana dwe enti onye bie anka yenya enti no onyankopon se kan le twa fa ene fa benkum ni nifa nyine twa na America nyina ne se papa Usubempa me sero me kasa se mi kiro se onyame pe eno ye da so wa bra yes bia cha manyame nkonkon memma ade bia bebu aba mu nhyew so memma wo nhyew so fa se ebra ne Paul ne Saras bo defias bo de se ye obompaye papa we na ode be hu wadofo ene ye tawo nwa mutɔ no mu chi wo mu nya wo mba few na Ghana fo na asofo mame ka samtro Ghana asofo si ye su nyame de ya hwade se wansana po bi hu ba asam a ye mu se wansana ni nuane afafranto sa afafranto ho ba asam a ye mu se ni nua ene kwa kwa le bi otu o won takra otu fa wiem Ghana asofo ebi ye nya atwe ebi ye dai enya atwo mame ka samtro enne na ye Usubempa Reverend Usubempa mo asama bo ene obia kasetia no wan kasaye kaye wan kasaye be bato so wan kani ya ka unya wo blogger na wo twere no unya binka na mo ba santi wanya biaka wanya sika wo ye hwe na blogger se nye sika wo ahi ene be fa sika bi no mo de ko Usubempa se papa ji ko hospital fa sa mo yare papa uye hero because me hwade na wo ye be chewo no ye de ambulance car ye du chema sarin di enim ni nyina papa eye se ni amikas mama evangelist part so me bona me share de se wo ye ade se wo tibi ni kun ni matwitwi fam de ya papa ya evangelist part Usubempa se wo kun because me ti se wo kun so ye sofo ami oba
otutu a etwi be ma dem ne ekura ko bia wasam ye do wasam ye do ne ame kan se nipa baba to so nipa na boje owusu be paso ma ne bae edu ba bi emu odi no mo yini mai omo boje owusu be paso no edu ba bi no mo yini mai na Ghana fa so fo bi no omo tete na omo sre emo de ono so e nisi prophet ono so e se ma me ka se mi tire Ghana fo nyina edu ba bi emu odin no na ka hibie bi so reti ahibie bi nso edu ba bi owusu be pa na no e den no akonfo we anya bi na agra da asaka na me me ka se ma me part evangelist so be saka na bi ana so be kan man chen so e ko kan another station so e pa to muntie me na muntie ni enye obi ahwe ase ene wie yo na mo se obi ahwe ase ne wie yo de a aka bi nua ba ma aka obi anya de en sorry for what ya because obi hwe ase a ne wie yo no na mo dwen se ye nipa ukodwam na akoto momone tiriu wa wo hwe me wona me lokasa ukodwam na akoto momone na wansene gusu na kacha momone wura nsa pacho wansene guade no so kata so a na se ye nipa na edidi a ene onua ho ba asem a kata na deja so Ghana Christopher nka we dey say kire de kire owusu bempa ye wi de nipa dan mu a na ya tene nso ye crucify anya mo a Yesu kura mpo Kristo na yedi n'echi no nipa na yedi n'echi wura wo ye Messiah wa sa ya yare wa ye yese papa owusu bempa tie bi omo yini mai ntienye mo wa say kire abosom enya mo wa say ya ye ne kire abosom ye papa ye brother penin kire abosom e ba ka kire owusu bempa si etumi du tum papa she no show the on town rabo usu bampai kira boso on town nemo say nipa ene to ne dia ebetumi ato kira boso nemo on hwese ni obeye bia ne kwaso iti menko commercial break ne ba yere nyaka beto boso yo yako asamba odofo nyame hira wo se nya abotre ehweme ne yakaba hwade ye maame evangelist papa mama part ne ame ka se wa kire se wo ya santo akọ na wo oba wo kukudu etini achi so pani enna ko ma ban sa wa ye wusi etini ye case etia mama part so ya bi o na ade a wo ye se wa hye reverend Owusu Bempa ahoden wa pija ne sunsun ama na Paul ne Saras ne mu fam no wa mo fa bi hwade na de ba ko a aye me ahodwiri ye ma awotete se obi ani se Owusu Bempa kasa ma MPP akwala akwa ya wo no kura ni so kasa ma MPP be patoti akwala ya wo no kura ni so kasa ma MPP enso edu ba bi edu no emra aye betuma abrochire fo po se Ghana fo po se the patch of Dapenda na babo silvi no wa dwen ye beto MPP for automatically me make asema ye Owusu Bempa me ani obi wo hwe me ani obi a wo team automatically me obi ye nyina make asema ye Owusu Bempa ba na je mo hwe MPP for ye Owusu Bempa ma chance bi ani hu a team to so chance bi ani hu mutu so what is it ye nyina ni so Owusu Bempa kasa na ko for be wini se when we ni kro ya me na so dan sa kind of boldness na papa Owusu Bempa nyaye no de ye sade ya na wi echi o san kasa se over the bar a police phone to mention na bi fa the video say so pese oma ukro mu hini eche o sa se ya aya ta ma nwan ta ma na ponchi ta ma ni sika uko national security amomo men uko obankese mu amomo men no pa cho puppet so papa mesra puppet so aye na edu aso ye ni ti bebli ene Owusu Bempa kwa na ni ya kaka sazimu ebe obi aka ne se sa mpacho mu amo edit Owusu Bempa reverend Owusu Bempa videos na mo di ku about mo na mo ya wutifo se ye me so fu ya metie reverend odi for sentia me pama deta me pam sample phone na so for mo hu nyina because you knew it say enye sa message ni kwa Owusu Bempa preach bloggers money no edit video Owusu Bempa video money say enye sa video enye sa preach na papa ni preach
nso woyɛ hwɛ ha de betum because of office views bebe anka wo obi a wo yɛ badwen ba ka wo betwa ho afiri ho obi sofo bi aka ne yɛsen sa wɔ ne pocket so anka about it because ne edit na wo edit the cameraman omutumi a omo twe papa na de ba so anka mba yɛ edit afiri ho ene den na wo wanya sɛ papa wo so be potu aka o yari a no hodo na ɛda kɔto hospital ba fi office obasa be tu aka me a me tu aka onyame hu mɔbɔ wo edit a wo so be pass wo den ena hu ti asofo nkoda na amu di wo so be pachi a mo fi mo yɛ papa no yodo na ne enu gasi na ba enka ne enu gasi na to wo so be pai ma me ka se kyerɛ mo a mo ne nkyɛn mo na enu gasi aka mo because mo pia wo so be po pure ticket ena ɔkɔ so obi ante so wo so be paka na ɛkwa mo a mo nam fo a mo tete bro no so enu gasi na ka kase onyame hu mɔbɔ MPP for Islam mo memfa wo nya NDC and MPP mo fa wo nya political talk because ojiri ni na so hweto ojiri ni na amane eto na wo so amane ene ne wo bisa ho amane be ne beto o wusu be mpansa no kan ne we nya nkanyin se ye na arrest because isemi we sisi kura na kan kura na kan ba ya respect so wo hwe chi a ifiri papa na me kan se onyame hyawo no nya okese emo aba mu na mo ne mehwe se we ye sua de bi a otena bi onkodi political party bi echi na nka se onyame se ana me ka se na mo ne ka se ahweye ene daw ene se we na asofo abaka so munya de daw nya de yi munya de daw aya mo kasa emere wo ma we mo kasa ma e very careful sɛbi ne papa videos na ma konte ɛna ande bi ngan ɛna se papa na be sɛ so nya me nhyia de ma papa me manya me dese ya kyew na ya po na ebe me de ma bo me so si ya kyew so be pa na me ne me wi me to me na me bo afo o so be pa de we nya ma afo afo mu na wo so fo na ye wo da eye wa ni tie no se bi to a ma na be fere se e ma eye planting yo de koda hospital ne ye say yi no e fa ko fa bia me pa kyew enu ye kiss maybe to hwe unyo bia yi bisi be me de ento hwe unyo bia yi onyano ode nyonyam to ni paso a ode to so prekope o su be ba eye den yo wo ye sofo ni pa gini di ma no so ye sofo me hwe pipi ma pa ni bi se ono ni ntu so be pa ye sofo e bra na papa o su be pa bom pa ye na o di me MPP party where were you me papa satan na wa infa mo ma credit kakra enye na wa tofo mo enya na wa tofo mo ena wo be kan sama ya de atere na mu se wa kasa na wa fumpa emra ni nti na mu yensan kan ye ya nto so me se mo mone nipa na eton ukona wansi ne buso a nipa na eton na mu si eton mo ni dia na nipa na eton ho dia na wansi ne buso dia sa na amane be timato wo ye nipa ebetima to nipa bia te emra chewe ya wo ye free se emra chewe na kodu kota bo se sa na emra wo e wo mra be first time me kodu court me ni ti se kodu court because na me go court na me hwe mema plane no bom yes my lord no di ti aba from na je do ti adwom your pa that day I respect ma there was me a man in our presence opo usu be panya me kan already more spirit recovery omo a ya santete me gina na so na yo nyam duma na be se papa sanka be ya nkoda wo nchen na mo bia ko suspense kaka to mo ko sua kasa dem fa be boa edi ba bia na so fe ye tirim da kan ni ye kasa ni ye refisi na pocket so ni ame kan se ye nipa se no siti nchen ya enfum so wo ye ho nti o man kan MPP apan ye president mesre se brusi ye papa wo so be pa kokota munya mmobo na munya tima bi se papa iso abebi amoman na mu kasa na wan kasa yi ye besra na munya sa ye hihye nya abadan na se ne MPP mpanfo bi asase ela man se no ewie pa sa sofo eni o man we mu a o man ne bebo se ni suade hu ni ho a o man ne ni na so o so man ye ni suade hu o man ne ye sakasaka papa wo so be pa wa ye bi nti mo man ya so ye nka bi samfo so na aba ne ho pa ye me nyina fo so ye nyina papa so enfan kata ba ne so na nya boni bia ba ye evangelist mama party we nkono na mu eye se mama party so akokko kire na fo mo de ye
ɛnyɛ wo nso nyɛ ka sɛ ɛni hɔ ɛwɔ hɔ na ɛbɛsa ma obi a ɔkasa wɔ social media so bi ahu nyansa ɔkasa ne Nigeriafoɔ de social media ɛpɛ sika gu mbotom Ghanafoɔ so de didi atam Ghanafoɔ de didi atam yɛnyansa wɔ yɛnyansa ayera yɛnyansa ato fam na obi di atam obi tumi tena radio so TV so social media so na odi atam sɛbsɛb ebia na wodi na atam no ɛnɛ wo a wo so bɛmpa a wo kasa tia ebia sɛ wo dan wo abusua ma nka wo pɛ ebia sɛ wo nya no fie po na bibi kyerɛ wo so ana akɔbɔ na mane sɛ yɛ wo ku anka wo pɛ ɔne part na nya ɛnyɛ ɔne biase nyina na nya na mu aban mmra ɛpɛpɛpɛ nea meka sɛ medin ɛne odifo akɔsɛ ntwi Attention TV yɛ ba te sɛ kaka Attention TV ɛbɛ gya amanfoɔ nsɛm Attention TV ɛbɛ bra kene nti aseɛ so na nokora nko aso yɛ bɛka nyame ka sɛ Ghana ma nyinaa onyame hyɛ bibiara papa wo so bɛmpa yɛde mpa bɔta wakyi meme nko ama sɔre mafɔm mpa yɛ yɛdi ma wo sɛ wurade ma wo anya fɛnsa na mbɛka kyerɛ wo so bɛmpa ma sika nhyɛ mbotom na makɔbɔ mpa ya mo ɔdɔ mpa bɔ ne bɛbɔ ata wakyi yɛde wokɔ kɔtɔ yɛde wokɔ hɛ wurade bɛhu mmɔbɔ ɛde wo nkwa ɛne wo nipadua kyɛw awurade nka wo bibia wo so tie na ɔhwɛ peace